Yabakwa Badum TV kaseɛ no ɛso afei nyabre ne tie sɛ de nsɛm no enkyemo ankasa etie enura nwumre ene yɛbɔ mo amaneɛ sɛ akyem batabi aba beto dwasa sorry dan a yɛsi mfie bebre ni no omguso ehwɛ so omu bewie kora no adwiragu enura no de ne nipa ensia ene beto dwasa ma wo nyina to nananom nsia do mpanimfo nyinara atore nkyemu aboafo nyina kɔ hɔ eguso dendende anopai me kasai wo omguso awo hɔ yamane boni akwasi azo adi sansɛm no chi yi akyɛ anopai yenya ne nte sɛ nipa baako afemu asahwe ne nka ne nkwa aka ho ama waye enso yenkwa homa no so kwasi ɛwɔ so yene ne ni enkomo akwasi azo awie woteme nka yemo aha edo Badum TV premto ber kase yi ɛso dum yenu abo sai na ensam ne tie ewo akyem odan ne mpota mu tichu ne bia no a asori dan ne dwirigu ye no afia woteme nka metewo nka yo afia woteme nka me wo akyem batabi no wasane man so akroso mansie memu na we pim wa ha yanti asem de fiti anura bepem sa brain sentwefo abom pempen no ne ade a de ani kuchim sehwe sentem we hwe sania dumadi no si ko na we pim wa ha sisi ade aposifo enom ne asojafo enom ne bambofo nyina e wa ha ba ne se dodo na beka ho excavator ne ba kwa beka ho ayema komakomiansa ba ko hyemumuntum bi ba ko sisi wa menim din enti excavators na ye enan hyemumuntum ba ko bi so ka ho a no so ka ho na eye enum a eni omu nyina eboa eyi simpie no ne pempim a abregu enomafo so wa ha na ene yene odmanafo a wono ye nadmo director ewo Eastern Region din komo lonyanfo kodua afia kodua no chemu se sisi anipa makomako enkron na omahwe omonkwa na enkron na hwe omonkwa no ema ewo mu eye enson emema ewo mu eye mienu na sabre nso de womo a ye discharge womo atimodan government hospital no omo ye makomako ensia na nipa a womo hospital a womo guso a womo ehwe womo nom ne ade no womo ye mienu na okane nyina abomu a nipa dunson ana posifo se omayi omo ede omo free eye adan a ejirigu mu no na pese edi nkomo kakra o chem se necessary kwa sorry na necessary ma ni nkomo ma me etesen mo kwa Badum TV so me ho bibi aboko ye we e ba ne so se sa ba ne sen na o ka so kwa sorry ba ne chem kakra chere Friday no na o ka chere se o ba sorry aha ni na ye ba sorry by Friday no cry and say o ba nti Sunday no na o de ne ba no e ma ne say o mo ye fasting so for no fasting o mo ye fasting dia ma no nti entra awiem ho na ye ti say sorry dan na du ye fra mi si salai ni sa na nko ya ko hospital za ko yo mo no mi si nka o me si nka o Jana minim. Just owo enana dragulu so zami zaka zami zami ye na o ka bi se o se stade ne ba ketwa ba ko soma ba fi se wo mo ye fasting akwala no wo he pacha akwala ni ofie na e ba ne sen hwa no de ma ne ba fie e pacha oni pa no ba ono so ni nya ne ba sorry enti si adan na mo na busuafo no mutu afa asemo a atomu e okay me ne gitu am yo munti no me sister in 24 ne me blooders no maso ati no mo so mo na mo kan so mo ba omo fre he pacha e bi wa kra e bi o wi ni ba enti afia sa wote menka ansa no se ne si bobo ba hanya asem kuma kra sisi ame no kasa se nipa nkron na hwe mpen ahwa me no kasa isi akra no na sa ehuri ekona nimu a kese ne wepiem wa ha isu e gadwo nko a ana ekoso ewo akyembata bi osofo a ya fenete onyanfo Akwa Isaac na sorry fenete Church of Prosperity a no ho nsem wa ha no na entie kakra menya ne se aposifo afre papa sofo ebise na no asem kakra ewo aposifo akache wa akyimodan division a we ni nsem a ye tete ewo grounds kakra enso eno no so far de mpanifo akukudam ewo ha wo mo de before de nkraman aba wo mo boa etutu ehwehwe edipa ya wo makamu no na yeri asoso fom kakra no afia enipa hye ho enipa dodo na hye ade ni mu a omuguso a omu ye ho adwuma so metimi ayi bi afia bonten kwasi wo de enfo unsi ha na
enumre no de besie no ye besa ba nchen na ya beje mu nkyeremu ya ba no boni ya kwasi azo eye Achimba bi na wote se ye ne di enkomo no efa rohosam enura ebepem omai tichu ne kromafo wo ho kwa sori bompa ye kire kom wie kire dan no adwiri egu o muso nti Adom TV se de wonim no de besie no ye de bebra